Ɛna sɛ obi ne wo te na ɔregyegye wo wɔ fie a ɛdeɛ bɛyɛ wote mu a, wo deɛ twerɛ mu hɔ nyinaa din gugugu so. Ebi fie wei, papa na ɔda no na watwerɛ ne din, na watwerɛ wei sɛ din na ade agu so. Wopɛ sɛ confusion si fie hɔ nom a, na ade ato gyam. Wobɛhu sɛ fie ofiri nyina obiara bo afu. Na sɛ wote fie na sɛ obi ayɛ n'adwene sɛ obɛdi w'ani, Ɔbɛha wo a, ama w'ani nnye fie hɔ ahaa. a. Wode nipa baako pɛ na twerɛ din na fa to gya no mu no ara no no. Ɛna wei korɔ no ara yɛsan de hyɛ carpet ase maako maako seven. Nti sɛ obi se ɔba wo nkyɛn na obedi wo bɔne a, ɔbɔ tra baako, mmienu, ɔyɛ ɔba a ɛwɔ sɛ mogya yɛ dɛn? Etu no. Ne tirim ɔden o. Mema mo akwaaba ɛba One Day TV so. Sɛnea da biara yɛyɛ no no, One Day TV yɛde nkɔmmɔ pa nam, yɛde sunsum mu nkɔmmɔ, yɛde asɛm a ɛboa bra, ɛma yɛkɔ anim, yɛkɔ nkan. Sɛ bi, ɛtɔ da bi a yɛn sintɔ bi a ɛbɛyɛ nti, ɛtumi de nsunsuanso bi brɛ. Ba wonya bere na wotie sunsum mu nkɔmmɔ a, wohu kwan a wobɛfa so abɛbɔ bra. Sɛnea munim me dada no, me din ara ne Nana Akua Adepa Gaagae. Wohyia me kurom na woka sɛ, Adepa Gaagae a, mɛgye wo so na mama wo boozaa. Bɔ mmɔden ara na subscribe to our YouTube channel no a ɛyɛ One Day TV no, like, comment na share. Sɛ in case sɛ sɛ wohu baabi na biribi na w'ani ngye ho anaasɛ yɛn nso mfomsoɔ bi wɔ yɛ videos no mu a, mpakyɛ bɔ mmɔden ara na kɔ comment section hɔ anaasɛ videos no a yɛyɛ no nso w'ani gye ho a, bɔ mmɔden ara na comment na yɛbɛ reply ama wo. Ɛnɛ dua yi, yɛne okuku dam bi, yɛne yɛ papa bi. Papa yɛabɔ mmɔden, yɛabrɛ paa sɛdeɛ yɛn nsa ɛka no. Yɛde nkɔmmɔ pa de rebrɛ mo nnɛ. Nti bɔ mmɔden na twɛn na yɛne papa no nni nkɔmmɔ. Na ɛbɛboa wo, ammoa ɛbɛboa wo nua. Meda ase. Papa ɛneɛ wei nso fa yɛ kɔ na wei nso. Ah, wei yɛfrɛ no abakambo. Abakambo. Ah, abakambo. Abakambo. Ne din paa no, abakambo. Abakambo. Ɔhyɛ da kra firi soro. Wate ase, adeɛ bi a ɛdedadeda nkyɛnkyɛn bi a ɛnni bi a na wakeka ne nyinaa yɛ deɛ bɛyɛ abom. Because mede yam adeɛ hia me papapapapapapa abakambo wei. Mm. Ɛnyɛ easy. Sɛdeɛ watumi aka papapapapa yi deɛ. Wei obi a ohwɛ ankorɔ mo. Mede kyɛ adɔfoɔ kɛkɛ. Obi a ohwɛ ankorɔ mo haw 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 no. Ɔn bɔdeɛ, bɔdeɛ bɛma no fɛ no apem no. Apem no. Wonya ne nhini a na ayam de frɛ a fa sɔ no 3 days ɛno ano no nkorɔ mo no atwa. Na sɛ apem no ase no Ne nhini no. Na wa wa watwitwa ne nhini no. Ha na wayam de afra ne lips no. Sɛ wote wei seven a, one one sɛ yɛ seven. Na wapa apantu ne nhini no nso so seven. Na watwi afra. Na wode asɔ nipa ohwa nkrɔmo ham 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 ɛbɛkɔ. Ɛbɛkɔ. Ɛnyɛ no nko. Nso obi wɔ hɔnom a wei ni kwa sɛ nka mekyerɛ but maba no mɛkyerɛ mo adeɛ a mo nso mobɛtumi de akɔ fie. Wɔbɛte wei mako mako seven. Tie ne yie o. Mako mako seven. Te seven na wasan ate mako mako seven na ayɛ sɛ 14. Te wote ase na abɛyɛ no. Mede kyɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ. Wode nson bɛgu ha. Okay, wode nson bɛgu mfimfini. Na wode ato so sei. Wowie a na wakyekyere. Na sɛ mesi food no. Okay. Tu wie a na wapa ahoma yɛde bɔ tiri. Black one ni bi. Black one no. Tetetete deɛ no. Tete deɛ no. Te sɛ wo na wowo de me ka na mbɛ sɛ wobɛtua a. Mhm. Mɛbɔ odin seven times. Okay. Afia manu. Afia manu. Mhm. Afia manu. Sɛ woamfam sika ambɛrɛ me a sɛdeɛ ahaban no ho bɛyɛ no saa na wo nso nyɛ deɛ bɛyɛ. Wo ho bɛyɛ. Okay. Nti na woakyekyere. Nti day biara bɛhyɛ baako. Wokyekyere saa na. Seven. Seven na. Sɛ wei no yɛ 14. 14 but wokeka bom a. Wokeka bom a na ayɛ seven. Nti anwummerɛ bɛɛ sɛ 12 to 1 na wode ato gyam na wobom. Na wokasa. Na wokasa fam sika brɛ me. Fam sika brɛ me. Fam sika brɛ me. Wɔhwɛ abɛhye mmiɛnsa pɛpɛɛpɛ no. Wobɛte sɛ ɔfon yɛ deɛ bɛyɛ ɛɛbɛɛle. Ayo, mo a mode nkurɔfoɔ ka no a montua no. Werɛ mede kyɛ wɔn. Bɔ mmɔden ara bɛhwɛ video yi a, ho bɛpaapaa o. Ɛho, abaka mu no. Abaka mu. Ee, ne na ɛyɛ adwuma. Oh, ɛyɛ adwuma paa. Ɛdan ka, ɛdan ka. Saa, yɛsa de dware. Serious, mendaadaa. Ɛna nso de ka ahaban 21. 21, na mede ayɛ dɛ. Na mede adware. Ɛsa nkorɔmo. Ɛsan so de dan ka. Ɛsan dan ka. Wow, wow. So ho. Ahaban yɛ aduru ampa. Ɛna sɛ obi ne wo te na ɔgyegye wo wɔ fie a ɛdeɛ bɛyɛ wote mu a mhm. wode atwerɛ mu hɔ nyinaa din gugugu so mhm. ebi fie wei papa na ɔda no na watwerɛ ne din mhm. na watwerɛ wei sɛ din na ade agu so wopɛ sɛ confusion si fie hɔ nom a na ɔde ato gya mu. Wɔbɔ sɛ fie ofuw nyina obiara bo afu. Na sɛ wote fie na sɛ obi ayɛ n'adwene sɛ obedi w'ani Ɔbɛha wo a ama w'ani nnye fie hɔ ahaa. a. Wode nipa baako pɛ na twene din na fa to gya no mu no ano no. Ohu a ɔnyɛ wo hwee. Ɛna wei kuro no a yɛsan de hyɛ carpet ase maako maako seven. Mhm. Ɛne ahaban maako maako eight. Nti sɛ obi se ɔba wo nkyɛn na ɔbɛdi wo bɔne a, ɔbɔ tra baako, mmienu. Ɔyɛ ɔba a ɛwɔ sɛ mogya yɛ dɛ ɛtu no. Ne tirim ɔden o. Agya, ayi ahaban wei de mɛbɔ mmɔden de ahyɛ me baage mu. Abaka mu. Mennya ni ha mpo. Hwɛ! Yɛwie yɛ a, mede bi rehyɛ me baage mu akɔ akɔpɛ carpet no bi ase de ahyehyɛ. Nnipa tirim wɔ sum. Wode hyɛ hɔ nom a, ɛno ara no no. Abaka mu. Dwumadie no, ɛdɔɔso. Yɛka sɛ yɛkasa fa ho a, adeɛ bɛkye. Wow. Yɛsɛ adi. Yɛdi. Wode yɛ abɛnduro, wode gu so. Okay, Na wayam de afra abɛ, abɛnkwan. Yɛdi. Sunsum adwuma deɛ bebrebe. Ɛyɛ abaka mu yi. Abaka mu. Sei na ɛteɛ. Sɛ wahu, abaka mu. Papa to abi yie na mekɔ a mede bɛkɔ. Wei deɛ sɛ obiara nim ne din. Mm, bankye ahaban. Bankye ahaban. Bankye ahaban. Wohu ne sɛ no ara no no, adwumadi a bankye ahaban die no. A ɛyɛ bankye ahaban yi, di n'aduane no saa de n'ahaban no. Hwɛ n'ahaban no, ɛsɛ yadeɛ more than bɛyɛ hundred. Hey. Maame kyerɛ Fulanifoɔ no wɔn gu agona no a wɔn kum nipa no wɔn akyiwadeɛ ni. Ɛyɛ bankye ahaban. Bankye ahaban wobu ne sei na wotete ne sei na sɛ wode kyerɛ no so sei a obedwane. Mm. Hwɛ, wɔn sɛ white bi hyɛ mu. Mm. Wɔn akyiwadeɛ no no. Wei, sɛ megyaa mu sei na sɛ woakyekyedeɛ akyi sei a, ɛbɛtutu kuro. Akyekyedeɛ no a sekan koraa ntumi ntwa n'akyi no. Ah, n'akyiwadeɛ ni. Yagya asɛm a woka de me deɛ. Ei, akyekyedeɛ no a sɛ wopɛ sɛ woku no koraa wobrɛbrɛ de de N'akyiwadeɛ no no. Ɛna mmoa bi wɔ wɔn fie no wɔdi kɔnkɔnsa ne efiri wɔn fie wura nso nsii dan da nso efiri ne fie wura. A wɔtaretare dan ho. Wɔtaretare dan ho no, ɔno nso n'akyiwadeɛ ni. Wotwa ne sei a na watwa so sɛ bi watwa na watwa so sei na de akɔtwere wo dan ho. N'ani bɔɔ so a wahye wei ɛsɔ gya o. Efie wura no me producer me nim ne brɔfo din na efie wura no a ɛtare dan ho no. Tare dan wɔn ayɛ sɛ nkotere nketenkete no wɔn akyiwadeɛ no no. Ayɛ sɛ bi a woda kɔ mu tumi bɛ. Tafere tafere wɔn ano no wɔn akyiwadeɛ. Wɔn akyiwadeɛ ne bankye dua. Saa. Hey. Yɛwɔ nsɛm bi yɛka gu soɔ yɛde pam saman wɔ fie. Saman. Saman. Mmerɛ bi papa bi baa me nkyɛn wɔ ɔyɛ ɔhene ɔne nkurɔfoɔ bɛyɛ fɔɔ na ɛbaeɛ. Wɔn baeɛ sei pɛ na meka kyerɛ no sɛ ɔne obi akɔyɛ blood donation mogyafra na ɔbaa no di w'akyi ɔbɛ sɛ ɔyɛ deɛ bɛyi okum. Na sɛ apam. Wɔn ayɛ apam nti ɔbaa no sɛ owu deɛ ɔbɛfa no de no ayɛ deɛ bɛyi ɛde no akɔ. Ɛna sɛ wɔn ntwɛn me wɔn mmra. Nti wɔn twɛn me sei pɛ na mekɔ nwura na mekɔ bu wei sei bi. Yɛwɔ kasa yɛ kasa yɛ deɛ bɛyi egu so bata ha yɛ kwan ho. Nti me kasa guu so wie na mede boro papa ne saa paw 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 paw. Ɛna metee taame ewu maa no. Taame ewu tere no ɔweeɛ. Papa ne toa no ɔno ankasa asɔre. Mesi mu nyaa na ɔbɛkɔ. Ampanyam paa na wakɔfo no kaa. Ɛyɛ bankye dua yi. Meka bankye ho asɛm a, hwɛ ne nsa no, ma menkyerɛ wo. Mekyerɛ wo bankye sɛdeɛ ɛsi teɛ, ɔho ne nsa no. Mm. Ɔn sɛ maako maako seven. Hwɛ, ɛyɛ seven. Wo dɛ w'ade kan hwɛ, ɛyɛ seven na menkyerɛ deɛ deɛ. Papa no ano seven. Ɛyɛ seven, meboa. Saa ne nsa seven no, yɛnte ne kwa. Yɛwɔ kasa yɛkasa yɛ deɛ bɛyi. Egu so ansa na wate. Wate seven no. Adeɛ bi a ɛwɔ wiase biara sɛ ebi obi abɔ dam. Mhm. N'ani so biri no. Mhm. Ɛne ahaban baako. Wote sɛ pei na aposa se ya. Woposaeɛ ara wode bɛfra saa ahaban no. Mhm. Woposa se ya wabɔ dam ade fa sam n'anim three times. Ɛdam no bɛte akɔ na wate bi ama no na wawe. Ayi ɛdɛ ma mentena yie na ayi bankye ahaban no obi a wabɔ dam a wonim deɛ ɔreyɛ ɛne ahaban baako bi wote na woposa na wode sam n'anim three times ɛbɛte n'anim ɛdam no bɛte akɔ. Na saa wobɛtumi ate deɛ twe ne mfim baako, mmienu, mmiɛnsa, ha tere, ha tere, na wate bi ama no na wawe. Ɛno ara no no. Ma me nsa nkyerɛ wo. Wɔn sɛ obi bɔ dwa a sɛ nka ɛte ase yi no, mhm. yɛdwumadi a yɛdie yi. Sɛ wokaa ne nsa ne sɛ yɛ five a, mhm. na wate maako maako tere na deɛ awura bɔtɔ mu nwonsɔ da. Nti wɔde twa dwonsɔ. Ah, sɛ obi fa no sɛ obi yɛ wedding. Ahaa, na wɔn pɛ sɛ ɔbɛdwonsɔ a saa. Te ne nsa no five maako maako tere fa hyɛ obotom no ano no wonyonsɔ. Sei no one two three four five saa tere na da hyɛ obotom. Dwonsɔ ne wo. Ɛmma. Obi ti yɛ ne ya paa na ɔbɔ dam a sɛ asoroben. Papa mi wɔ bi. Asoroben te ne nsa no maako maako seven. Ti bom saa no fa to sei. Wowie a na wabɔ duku. So wobɔ duku sei na wode ato so. Mhm. Woma lips no mpie o. Na wode ada. Wodeɛ mama wɔ 3 hours. Ah, 3 hours koraa mefa no sɛ bɛyɛ 30 minutes. Ɛbɛtwe etiyadeɛ no nyinaa na wawilizi. Papa, ah, som deɛ no a meme deɛ no koraa ɛba a manom aduro a na bɛyɛ one hour me ho ntɔ me no. Sɛ wode ahaban no tale wo moma so bɔ duku 3 hours wo ho bɛtɔ wo. Ɛno ara no no. Nana wan na ɛkasa no? Mɛ woyɛ mɛ kyɛ sɛ me yale no Adwuma a meyɛ no ɛdɔɔso bebrebe. Bankye ahaban. Bankye ahaban ɛyɛ adwuma bebrebe. Papa. Yɛwɔ ahaban bi wɔ hɔ. Ɛna polisifoɔ ne sogyafoɔ de nante. Mɛka. Papa ka. Wote no maako maako sɛbi sei a, saa ahaban no te a, wode baako hwɛ ha. na de baako ahwɛ ha, na de baako ahwɛ ha, na de baako ahwɛ ha, na de agu wo boot mu. Sɛ obiara hyia wo sei pɛ ne sɛ okuta tuo a, ɔno ohu sɛ woyɛ spirit. Ɔtow tuo a ɛnkɔ. Ɛno na polisifoɔ na. Wɔde gu wɔn mpaboa mu. Ɛne ahaban baako. Ei, nti wɔn mpaboa kakakakaka na ahaban nko ara. Wate aseɛ? Mmerɛ bi sɛ menam baako hyia mo so wonyɛ. Mm. Ɛna meka kyerɛɛ dɔbani sɛ ne mpaboa no, saa ahaban no a meka no, ebi yɛ dɛn? Ebi hyɛ mu. Na sɛ atiefoɔ, woyɛ sogyani na woyɛ polisi na wonim saa asɛm wei deɛ a, ɛneɛ w'afɛfoɔ wɔn bɔ wɔn ho bɛn gya wo. Woyɛ sogyani na woyɛ polisini na wonim ahaban na yɛde hyɛ kambu mu no a, saa gyina yie. Na ɛneɛ na wohyɛ no na wo subscribe to yɛ YouTube channel no. na wo like na wo comment sɛ wowɔ biribiara ka a wobɛtumi agya agu comment section hɔ yɛbɛkan ama wo. Sɛ wopɛ sɛ wo ne papa so di nkɔmmɔ a ne number gu screen no so bɔ mmɔden a contact no nyɛ biribiara na yɛbɛka no wɔ ha. Deɛ nkɔmmɔ w'asɛm wama w'asɛm so koraa no a na wɔ biribi afrɛ no obɛtumi ne wo adi nkɔmmɔ. Papa yɛnkɔ yɛn anim ɛ. Bankye no no. Ei bankye yɛ bi o. Wei yɛkɔ yɛfrɛ no akɔmfam tikorɔ. Akɔmfam atikɔ anaa tikorɔ. Akɔmfam tikorɔ. Tikorɔ. Mm. Na sɛ yɛka na akɔmfam atikɔ no yɛabɔ. White wei no. N sɛ sɛ akɔmfam atikɔ papapapapapapa ɔho. Ɛno nti ɛna yɛfrɛ no akɔmfam tikorɔ no. Na ha sei no. Saa apampam no ni. Nokorɛ papa nokorɛ. N sɛ sɛ akɔmfam atikɔ. Ɛsɛ akɔmfam paa akɔmfam atikɔ. Wei. Mede kyɛ atiefoɔ. Wo sɛ nyɛ sɛ nyina na mɛtumi aka no ɛ. Papa bi kyɛ nso yɛti yɛsi mi sra mte ha yi. Wote maako maako tere pɛ. Tiri sei. Mhm. Na waposa. Ebia na wokɔ ayie. Mhm. Ɛsɛ deɛ sɛ kɔɔfo nti na obi ka ɛyɛ yɛ nkyea. Dabi. To posa ne sei aa wobɛbɔ mmaa din seven. Wo sɛ mmaa wɔ din seven. Ɛna mmarima nso wɔ din seven. Kwadwo, Kwabena ne yɛ yi. Nti wowie sei a na watutu fam na wode ahyɛ hɔ sɛ baabi a wokɔ no nnipa ah, seven mmarima din seven na tutu fam de ahyɛ hɔ sɛ baabi a wokɔ no nnipa bi a ɔwɔ tumi bi a ɛkyɛn wo deɛ so no wokyea no a ɔmbu nhwɛ sɛ me mekasa gu so sei pa a mebɔ din seven seven na mekasa gu sei pa a ɛwɔ me nsam nti obi a ɔwɔ ani no ɔbɛyɛ oblo ɔntumi nkyia ɔntumi nkyia Na sɛ akɔmfamti korɔ no, wonya po sa bɔ din no gu so a. Ɛno ano no, obi a ɔbɛkyia wo bi a okuta sunsum bɔne biara no, tete ne nananom sooku de gu hɔnom, nti wɔn kɔ a na wɔde wɔn nsa ayɛ deɛ bɛyɛ. Abom. Baabi a ɔbɛkɔ biara. Mm. Mesa de kyɛ atiefoɔ, obi a ɔyare heart attack paa, akoma yareɛ, ne kidney problem paa, na woyam a, na wapɛ milk. na ade afra. Wonom yɛ a milk biara wonom yɛ a akoma yare no ayɛ dɛ atu kɔ. Te saa deɛ sunsum adwuma ɛyɛ m'ahaban kɛseɛ paa. Mhm. Yɛ a mede yɛ sunsum adwuma. Hmm. Sɛ obi wɔ spiritual marriage akwantuo obi a obi ɛde ne ka wɔn pɛ sɛ obetua ɛnɔɔma bebrebe. Papa wei de mi ntwa wɔn sɛ yɛn a yɛnnim haman no yɛte sɛ yɛhu a yɛbu ne sɛ yɛtraa biara kwa. Sɛ deɛ na meka wo sɛ beginning medi kan ka kyerɛ wo. Ahaban ɛhome, ɛnyini. Yɛyɛ brothers no no, Onyankopɔn ɔbɔ adeɛ wei na ɔdii kan bɔɔyɛ. Because ɛno na ɛbɛtumi agye yɛn nkwa. Ɛno kwa na ɛyɛ abusua mpo. Saa, ɛna ɛbɛgye yɛn nkwa. Apart from sɛ Jesus de ne kra bɛto wɔn ayɛ no, asaase yi so wobɛ sɛ wonyini kyɛ. Na wopɛ sɛ wɔbɔ bra a, sɛ woansuro wei a, wonyini nya deɛ bɛyɛ, ɛnkyɛ. Papa. Maame mu asampo, wo nso ɔkɔɔ so tere ne sɛ wo yare a, yɛse wokɔpɛ mogya a, kɔpɛ kɔtete kwansusu a na ɛyɛ dɛn? Na blende. Na nom na wobɛnya mogya. Kwansusu afiri hefa na ɛbaeɛ? Ɛnyɛ asase yi ara so na ɛsi, ɛnyɛ ahaban. Ɛyɛ ahaban. Yɛsɛ kɔpɛ nunum. Papa wo din no honam se. Wo din no Ɔte aseɛ. Yɛyɛ adwuma no akyɛ ɛnyɛ nɛ. Wo din no honam se. Wo din yɛde ma wo sɛ nyansa safoa no ɛyɛ nokorɛ. Sɛdeɛ woatumi akyerɛ ahaban mu. Wate aseɛ. Ama mate aseɛ mahu sɛdeɛ ahaban teɛ deɛ. Nti wokɔto sɛ si hɔ nom ɛnyɛ w'adwene sɛ ɛyɛ ahaban kwa. Ɔyɛ nipa. Mm. Ti a living thing ɛyɛ adeɛ ɛhome. Ɛhome. Adeɛ bi a ɛho bi biara Nyame de tumi ayɛ dɛ awura mu. Ate ase. Ah. Hmm. Akɔnfamti korɔ. Ne din no. Ah, ɛyɛ nnwuma bebrebe. Me sunsum adwuma nyinaa ɛnam deɛ. Hmm. Ate ase. Ɛde yɛ awareɛ akwantuo. Biribiara. Wode de ohia mu obiara ɔmmra. Number no deɛ egu screen no so o. Wei ɛnyɛ numdwa kɛkɛ. Mo nim sɛ One Day TV yɛnyɛ obiara na yɛ interview no. Before sɛ yɛbɛkɔ obi hɔ sɛ yɛkɔ interview no ne yɛnim deɛ ɔtumi yɛ. Yɛnkɔ kwa sɛ yɛsɔre yɛhu sɛ obi tete ahama nti yɛkɔtena hɔ sɛ ɔnkaka deɛ ɔpɛ nkyerɛ yɛ daabi. Yɛnim nipa korɔ a yɛte ne nan ase ne yɛnim deɛ ɔtumi yɛ. Nti wo a wowɔ problem biara wobɛtumi akɔntakte no. Ne number gu screen no so.